Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great cankambucacious ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH and you get the best of entertainment, the best of everything you want. name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Abusuafoɔ mema obi biara akɔ aba de ba Too Much GH ɛne de yi ɛyɛ mo nua baa mo somfoɔ Mercy Kaw na mede nsɛm a ɛsɛkulati ɛwɔ ɔman mu ba abɛso mo na etiefoɔ yɛn nyinaa nim nea na yɛni etua mu a na ɛyɛ election a kyerɛ sɛ Nyame yɛ adom ma ɛyɛ declaration ɛbaa nansa yi abɛtɔ dwa a na kyerɛ sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa ɛna ɛyɛ ɛfa akonnwa no etiefoɔ ɛɛ before EC koraa ɛba out ɛba abɛ declare ɛyɛ winner of the election no yɛn nyinaa yɛn ni tua mu wɔ Ghana ha sɛ ɛɛ ɛyɛ nsɛmsɛm pii ɛkɔɔ so wɔ beaeɛ beaeɛ anaa mantam mantam a ɛyɛ ɛɛ yɛkɔtoo ɛyɛ yɛaba. Na yɛn nyinaa ehu sɛ ɛyɛ video bebree ne report bebree kɔ out a na kyerɛ sɛ ɛyɛ basabasa yɛ wankyiwankyi bi esi wɔ ɛyɛ borɔno bebree so ɛsan sɛ ɛyɛ ɛɛ dodoɔ na ebi kɔfa ballot boxes no a na wɔn de dwane ɛɛ ebi nso kɔ tutuutu a na kyerɛ sɛ wɔn create tension ɛwɔ ɛyɛ polling station hɔ. Na yɛreka sɛ aberanteɛ baako a wɔn no wadi ɛyɛ 39 years a wɔn ne din ɛde Christian Nopeta, ɔno nso ɛka ɛyɛ mmerantewa no bi a wɔde wankyiwankyi ne sakasakayɛ ɛba beaeɛ a na ɛyɛ abatoɔ no ɛkɔ so. Na aberanteɛ yi yɛka sɛ ɛyɛ aban nsa aka no a wɔgyina kɔɔto anim kora yɛredi n'asɛm. Na ɛɛ report kyerɛ sɛ ɛyɛ botaeɛ a ɛma aberanteɛ yi yɛka sɛ ɛɛ wɔgyina ɛyɛ atambuo anim a kɔɔto no ne di ne sɛ mmerɛ a na ɛyɛ abatoɔ no ɛkɔ so no, polling station a na ɛwɔ ɛyɛ Bono East Region a na beaeɛ hɔ no a na mantam hɔ no ɛyɛ Sena West constituency ɛwɔ, ɛna aberanteɛ no nea ɔbɔ mmɔden akɔfa ɛyɛ parliamentary ballot no ɛna wɔde dwane a na wɔde kɔn. Na unfortunately no, mmerɛ aberanteɛ no tu saa na wɔn security personnel bi ɛwɔ around a wɔn nso wotumi hu sɛ na adwuma a wɔn yɛ no wɔn ani da wɔn ankasa ankasa a ɛma a wɔn tumi grab ɛyɛ aberanteɛ yi. Na afei nso wɔn de mmaa wɔn de ne mmaa ɛyɛ apolisifoɔ a yɛrekasa yi, aberanteɛ no court no ne ne di. Na mmerɛ a court issue ɛbɛpie mu a na ɛne aberanteɛ yi edi no sɛnea mbra ɛfata no, nea ɛbɛtɔ mu ne sɛ ɛyɛ aberanteɛ Christian yi ɔma ma ne 6 months, ɛyɛ 6 months imprisonment sɛ ɛw ɛw ɛwɔ ɛɛ ɛɛ deɛ a ɔbɔ mmɔden a etu anammɔ sɛ wɔkɔ akɔfa ɛyɛ ballot box no. Na ne botaeɛ a ɛ ɛ ɛ ɛmaa ne du ɛ edi saa adwuma ne deɛ, ne botaeɛ ne deɛ wɔn ti mi mpae mu ɛmfa ɛnto dwa. Na emo ne nyinaa mu no, aban ɛne ne di ne nwonwonwonwo. Na apart from ɛyɛ 6 months imprisonment na nsi wɔ a, aberanteɛ no yɛsa ɛkyagye no with ɛyɛ amount of 3,600 ɛyɛ sɛ wɔ settle. Na wɔwie nso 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 a na kyerɛ sɛ enya nsi hɔ ayɛ ɛyɛ aberanteɛ yi nso ɛkyerɛ sɛ wɔbɔ mmɔden akɔ akɔdem asa serve for ɛyɛ 6 months imprisonment terms. Na otiefoɔ, mohwɛ sɛnea ɛyɛ aberanteɛ yi de ne ho akɔ akɔto ɛyɛ ɛsan sɛ mu amanneɛ mu, ɛsan sɛ ɛyɛ woma obi papa adwuma, woma obi wɔfa adwuma a wɔn ankasa no ɛkɔba sɛ ɛyɛ ɛyi MP yi sɛ wonya aba yi anaasɛ okowini krampo no a, ebetumi aba sɛ wɔnim wo mprempren mu wɔn a wɔhia wo no, ɛna ɛneɛ wabɔ mmɔden ama wo coins bi sɛnea ɛbɛyɛ a wo tumukyɛ bi ɛbɛkɔ so a kyerɛ sɛ tumukyɛ no. Hwɛ amanneɛ ɛne nsɔhwɛ a ɛde aba bɛto ɛyɛ aberanteɛ Christian na ɛnam ɛyɛ nneyɛ a wɔyɛɛyɛ no nti. sɛ wɔkɔfaa ɛyɛ ballot box parliamentary one de twam nti na daa beaeɛ wɔ no EC ntumi ndeclare ɛyɛ MP a ɛyɛ Nyame yɛ adom maa ne faa ɛyɛ aba no. Atiefoɔ, yɛrekasa yi deɛ update kyerɛ sɛ ɛɛ seesei ano ɛ ɛyɛ MP a ɛwɔ saa beaeɛ wɔ Bono East Region hɔ no nyaeɛ no EC atumi de ne din aba abɛto dwa. Na atiefoɔ wohwɛ nea ɛyɛ a ɛkɔɔ so wɔ election yi mu Na ɛnkɔba nso abranteɛ 39 years anka wo deɛ woyɛ fisherman a wo kyerɛ sɛ wodi wo dwuma de abɔ wo bra na wodi ɛyɛ election akyi ɛbɔ mmɔden a ɛplɔte ɛyɛ sakasakayɛ na saa bere a yɛrekasa yi ɔmo akɔ akɔda nsaeɛ mu a ɛyɛ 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 ne kwan so ano no ɛyɛ ɛyɛ ade papa sɛ ɛyɛ mbɛburu a ɔmo aba no Wɔbɔ mmɔden ara tu wɔn ho si hɔ ma ɛyɛ bɔnedie, awudisɛm ne wenkyiwenkyi ne sakasakayɛ saa. Na atiefoɔ yɛnhwɛ mu o, ɛɛ ɛbɛsi deɛn ɛna kyerɛ sɛ election wei nko ara deɛ Ghana ha election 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 akɔ so. Nanso election wei deɛ nsɛm pii na ɛsi. Na even though after election yi akyi yi ɛyɛ MP baako a kyerɛ sɛ ɛyɛ armed robbers akɔ akɔ rob no mpo a ɛno mpo no ɛɛ yɛnhu ne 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 pɔmase bia asatena a yɛnhu baabi a akɔ akɔpem. Na ne nyinaa mu no nso dodoɔ no ara mbabunu dodoɔ no ara te wɔn ho si kurom ɛwɔ this election yi a ɛndeeɛ yi ara. Na wɔn pa ebi jubilate a kyerɛ sɛ wɔn kɔ tutu tuo. Wohwɛ ɛyɛ Odododiodio constituency a, kyerɛ sɛ tuo to paa kɔ wɔn ma nipa three koraa hweree wɔn nkwa. Ɛma yɛ kɔ kye MP baako koraa yɛ kyerɛ sɛ Ghana fo yɛ nyinaa nim no, Nii Lamte eh, Vanderpuye. Yɛkɔkyee wɔn koraa mpo ɛsiane sɛ na wɔsusu sɛ ɛyɛ mmerantewa a yɛku wɔn no, wɔnim ho bi. Na election sei ɛkɔ so a, na dɛn na ɛtrigger mmabunu no ma wɔtumi di aniammɔ abrabɔ sei? Dɛn na akɔ so? Na ebi susu sɛ wei deɛ mpanimfoɔ no wɔn ntwa so koraa na Ghana ha ɛyɛ asomdwie man. Sɛnea esi teɛ biara sɛ ɛnyɛ wo na wodiiɛ na sɛ ɛyɛ ɛɛ Nyame ayɛ adom ne EC etumi abɔ obi din a yɛngye nto mu saa na yɛngyae sɛ ɛɛ me na mafa ɛɛ na conference ɔkyerɛ conference me na mafa na kyerɛ sɛ ɛɛ dodoɔ no a wɔn nso no wɔn nimdeɛ nnim akyire nkɔ akyire yɛ no still na wɔn kura mu kyenkyerenkye sɛ ɛɛ wɔbɛtu ho anammɔn kyerɛ sɛ wɔn ani abere sɛ ɛsiane sɛ ɛyɛ yɛ panyin abɛka sɛ election no yɛn na yɛfa yɛn nti no ɛyɛ sɛ yɛtumi yɛ biribiara na kyerɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ yɛn ani abere demonstration daabi Ghanafoɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɛɛ anka yɛn mpanimfoɔ mo a modi yɛn ne mo a moandi mo ntwa so koraa na saa ne yɛ wei na daa ne daa mo de ɛyɛ ɛɛ dodoɔ no a mbɛburu dodoɔ innocent souls ɛde kɔ amane nti sɛ aberante a ɔno wanya ɛɛ 39 years a yɛrekasa yi Wɔkɔda ɛyɛ cells ɛ prison for 3 months a anka ɔde yɛ n'adwuma a ɛso bɛba mfasoɔ. N'atiefoɔ, hmm, sei ɛna ɛkɔ no na ne nyinaa yɛfa ɛyɛ efutuo ɛde firi mu. Na sɛnea ɛteɛ biara megye di sɛ wo nso so a ɛyɛ amanebɔ yi abɛtɔ wɔ anim nso wɔ adwenkyerɛ. Bɔ mmɔden agya w'adwenkyerɛ to yɛ comment section hɔ. Afei nso wo subscribe yɛ a na woatu ho anammɔn na wasubscribe sɛnea ɛbɛyɛ a Too Much Afidie Kɛseɛ yɛde dwumadie bi ato mu a wo nso nsa Ebetumi aka bi na watumi akyerɛ w'adwen. Na ɛnɛ da yi nso eh, tu ho anamon na hyɛ na like promote channel wei. Mo nuabaa Mercy Carl na mede nkitaho yi bɛso mo. Aha ɛna mmere bɛma me kwan na mede mo asi da so na yɛbɛsan ahyia makawa.